Abusua, tokuro ketewa mu nsɛm pii. Papa a ɔwɔ uh, 78 years ɛna ɔyare waba antena hɔnom ka kyerɛ no sɛ ɛɛ wɔn kɔ hospital no wɔn sɛ sɛ wɔn de wɔn bɛyi sɛbi ne mprɛduasa ne hwiwa mu aba no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi atena ase anyɛ saa a ɔbɛwu. Ɔse sɛ ɔbɛtena ase paa wɔ abere a ɔntu tɔn adeɛ ɛneɛ wɔn mfa wɔn sika. 78 years o. Momie ti asɛm no ɛdɛ dodo apowa tɔga. Mfa mfiri hɔ. Ɔpanin scan no deɛ yɛabobɔ akɔduro no toa so wɔ hɔ ma me. Eh, mekɔɔ lab no, report a ɛbaeɛ ne sɛ dɔkta no se nka ɔno deɛ ɔrehwehwɛ no ne nsa anka, atwam hɔ. Nti sɛ akɔyɛ sɛ cancer. Ayɛ cancerous. Nti seesei no deɛ ɔbɛyɛ ama me sɛ mebɛtɔ me ne sɛ sɛ mempere aduasa a deɛ ɔde me kɔ no hɔ deɛ. Aha, ɔpanin yɛnka. Dɔkta ni se. Na yɛnim se yɛkɔ yɛ na agya dwonsɔ no atumi afa durobɛn no mu kama. Ba yɛkɔtwaa scan no, eh, sɛbe ayɛ cancerous ama madwoa a ɛwɔ hyoa no mu, menka no saa, ɛwɔ hyoa no mu no, ɛwɔ sɛ hyoa no yɛpaapae ne yɛyi ne madwoa no nyinaa firi mu. Ɛna wo se dɛ baabi a dɔkta no dɛ wokɔ no. Ɛhɔ deɛ maame ɛmmoa me. Ah, ɛmmoa wo sɛ sɛ wonyɛ dɔkta. Ɛmmoa me. Fakyɛ sɛ wɔbɛsa me deɛ ɛmmoa me. Ɛgya, wonya 78 years. Ɛmmoa me mesrɛ mo. Me me maame ɛnyɛ adwuma mesrɛ wo. Ɛnyɛ ɛnyɛ adwuma. Me me yɛ nsa me ɛsa no ma yɛ kan ma sɛ abirekyi ɛnyɛ adwuma. Adɛ. Na yɛ yɛyi soa no mu aba no a. Wontumi nyɛ adwuma. Ɛbɛyɛ kodwo tɔ. Ah, Na ɔbaa bi hyɛ wo ana? Ɔbaa bi hyɛ wo ana? Sɛ 78 years. Ah, papa, na wɔyere na yareɛ no baeɛ wote ah. asa no. Tumi ɛnyɛ ɔpɛni ɔpɛni adwa ma bɛ ma ma ɛwa ɔpɛni ɔpɛni adwa nanu wɔne wa yɛ mu mesrɛ ɛgya adɔfoɔ si yɛn kotua operation na yɛnyɛ wo nkwa. Yɛtwitwa scans, scan no koraa yɛ akɔ 10 million. Doctor ni se ma yɛnyi wo soa mu aba no. Yɛyi wo soa mu aba no a, wo ho bɛtɔ wo. Wo mmiɛnsa o. Ɛbɛdidi akɔ o. Wo sɛ kokoram no ɛdidi kɔ ɛtrɛtrɛ. Ɛho aduro wɔ hɔ. Ɛho aduro wɔ he? Na agya na wɔ abibiduro na woba ha. Tie, medical doctor wowɔ 78 years. Doctor ni na ebetumi aboa wo. Ɔsɛ oyi a oyi mma no a madwoa no a. Ɛno nko adeɛ mempɛ maame mesrɛ wo adeɛ ɔne die mu. Ti mi enye operation. Mi enye operation yɛn fɛ sika no ma o. Mbesi wo de ka nea o mi sɛ mi enye operation yɛn fɛ sika no ma o. O ma seven obi a nte wo ya o. Obi a nte wo su. Papa yɛne atiefo adɔw hwɛ sika na yɛakɔtwa ten million ɛna ɛda wɔ anim wo so nyɛ operation no. Wonyɛ operation no yɛmfa sika no ma no akɔyɛ dɛn dada yɛmfa sika no ɛma no akɔyɛ dɛn. Memfa kɔ abibiduro no me ho bɛtɔ me medo nyame ka ka wɔ ka wo nsɛm pɛn me ho bɛtɔ me. Ɔbɛni hwan na ɛdada wo yi hwan na ɛdada wo cancer cancer trɛ wɔn ɛtɔ da a nipa bɛkyini a ne ɛde nam baabi a ne kwan se yɛkɔ wobɛdu hospital na ayɛ too late. Maame aduro wɔ hɔ mesrɛ wo maame mepaakyɛw menni sika nti ma mede baa ha sɛ ama ɛmmoa me mese menni sika adoa da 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 wobɛkye me wobɛkye me atoɔ no wasɛ me anaa ei ɛne ɛnyɛ adwuma me na mede me ho mesɛ ɛnyɛ adwuma yɛbɛyi ɛne bɛkyekyere me Oluwae. Maame. Woyie ne ɛhwehwɛ. Woyie woyie tie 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 yɛdɔ wo sɛ gya. Ah, Yɛn nyinaa yɛnyɛ doctors. Doctor ni nso odu a wamfa sika nka ho. Ɔse yɛnkotwa scan na ɔnhwɛ sɛdeɛ esi trɛtrɛ bae. Ɔse cancer kokoram wom. Hmm. Kokoram so no odwane ɔte sɛ speed. Yɛn ne wo kasa kura ɛtrɛtrɛ na ɛtrɛtrɛ. Ɔse nea ɛbɛboa wo ne sɛ ma ɔmpae na soa mu aba no yɛnyi na de wo ho. Papa wonyɛ 78 years ti adonko wanto ana ayɛ dɛn? Miss Ɛgya mese adonko 78 years Woanto bi anaa ayɛ dɛn? Woato bebree ma mu mma nson koraa pie mu. Ɛmoa. Tumi fa sika no ma wo. Mese memfa sika ɛwɔ hɔ. Sika no nyɛ yɛ dea. Yɛ deɛ se yɛmfa nkɔgye wo nkwa. Yɛmfa ma wo. Na ɔde bɛkɔ akɔ ne nam baabi a nkɔduru sɛ nkɔ medical doctors hɔ no. Mede na ɔtwe mmienu mede wɔn abɛkyerɛ wo sɛ rɔba no a ɛhyɛ mu no koraa yɛyi afiri mu. Me na meseɛ menim nipa no. Wobɛdwo sɔtee. Me na meka kyerɛ woɔ. Momfa no adeɛ ma no. Hmm. Na hwɛ no aba no gu mu kansa na yɛka ho asɛm. Oluma fa ma no yi. Yo. 50 million anka yɛde kɔyɛ operation no som gye w'adeɛ. Momfa ma no. Sɔfo kasa gu mu ɛ 50 million. Woba sɛ wopɛ 12 million but nyame adom wonya 50 million anka yɛkɔyɛ operation. Wo so ma yɛ nyɛ a, hwɛ ɔmo aba no nyi. Adonko nti. Meda wo ase, meda mo ase pii. Nyame nhyira mo. Kago mic ni ma. Ah, Nyame nhyira mo. Akɔkora sika no aka 42 million ɛna mede ama no no. Eti yɛda yɛtiefoɔ ɛde yɛ aboafoɔ nyinaa ase. Nyame Okay, doctor ni nso a ɔhwɛ no no wafrɛ sisi a ɔsɛ ɔma yɛ nyina ɔbɛgye sika yɛmfa ma no nkɔ. Nti Doctor Ahe se yɛmfa sika no so ma wo. Na ɛto deɛ deɛ mo nkɔ ha kɔnfo anɔkyefo o. Ah. Mo nkɔ ban yɛ asabea nkɔ gyegye wɔn o. Hwɛ wɔn aba no eku odu ase no de fa. Mese menye obi ɔbɛ mede wɔn abɛkyerɛ wo. Mede wɔn abɛkyerɛ wo. Adɛ sɛ bia. Oh, Kweku Kekye se ma memfa kaprɛ ma wo. Sɛ wo mma koraa, wo mma. A neglect wo. Anhwɛ wo. Woamea yɛ adwumahunu. Dɔkta He te Kɔmfo Anɔkye kɔ labs ahodoɔ. Commander Boham, Nonsia ne ɛwɔ na ti kɔ. Ɛwɔ sɛ ɔfa Kɔmfo Anɔkye ansa na. Mm, dada wo sɛ wo mia nyɛ. Yɛn nyinaa nso yɛnyɛ medical expert. Animdefoɔ na ɛkasa. Kokoram yɛmfa nni agorɔ o. Ɛte sɛ nufoɔ mu kokoram. Ebi bɛkyini ara afei obedu hospital no na kokoram no asɛe. Ɔpanin, bɔ wo nkwa ho ban ma me. Dada bɔ wo nkwa ho ban. Sɛ wokɔdi ayɛ dɛn soa wode soa wei agu duro ase mu de kɔ ɛmadwoa. Okay. Ɔwɛni, ti na wonim sɛ wowɔ abibiduro adɛn na wankɔ sika na na wonni. Wama me werɛ aho wama wei yɛ bereguo wama wama me werɛ aho yoo daseɛ daase ne nkɔe sɛ wagye wo 50 million ne nyinaa ɛkɔ ɛnkaka ho sɛ hwerɛ no deɛ ɔmo yɛ nyi mu aba no adwa mempɛ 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 saa o mempɛ saa o nyankopɔn bɛhyira wo pii amen ɔbɛhyira me ɔwɔ nhyira adwoa wo deɛ mate mɛma ɛnyɛ adwuma ɛnyɛ adwuma rɔba dɛm tiri anka mɛhyia wo akɔbɛhu sɛ woahyia me ɛka kyerɛ wo mo ate sɛ sɛ wotumi di mesi rɔba dɛm tira rɔba dɛm rɔba dɛm a ekɔ yi ekɔ yi ɔnkɔ yi mi hwɛ ano ɛnyɛ adwuma papa ɛnyɛ adwuma oh ofo ofo ofosua odi ahoma ɔsi sika na papa mi nka nkyɛn sɛ nyɛ ɔde o etiefo na etua yi sɛ wo mma ayi wa ma wo mma seven besi na kɔ yante ɔmo nka. Wate aseɛ? Na nkurɔfoɔ na ayi sika o, ɛnyɛ yɛn mu biara. Nkurɔfoɔ egu abɔntene akan sika ama wo, wo se da menyɛ. Adwoa, adwoa nkɔ heaven o. Wokɔ heaven o. Papa no wanya mfinhyia tie. Oh, ne condition no awerɛhoɔ 78 years. Yɛn mu dodoɔ sɛn na saa mfie a papa yi anyan. Ebi wɔ hɔ koraa ɔnni 78 na ɔgu dan mu. Nyame ahyira no. But me na mepɛ sɛ ne nkwa no ebi koraa nka ɔbɛnya ɔha ne akyire. Ma dɔktafoɔ kwan agya. Maame, mese sɔfo yɛn pɛgya no ne yɛn kɔ yiyi nua no ntum. Abibire dɔkta a ɔyɛ ɔyɛ saa adwuma no ho adeɛ no ho ayɛ ɛho adwuma. Mese akyɛre koraa bosom anasɛ na awɔtwe mmienu mɛsan aba ha. Wɔn daadaa no yɛn kɔ yi nua no ntum. Bɛfa mu kɔɛ. Maame, wadaworo ma sɛ mbɛsɔ wo nan a wayɛ dɛ wampo me na amanfoɔ ɔbɔ adie wano asɛ ɛboa me no mede Nyankopɔn hyira wɔ no sɛ mɛsan de me ho abɛkyerɛ sɛ mate apɔ yɛyi rɔba no afiri mu mede nsɔ tee wɔ Yesu dini mu nti. Nyame nka ho ɛ. Pagya sika na kɔ ɛ pagya mu ɛ ɔpɛni. Agya Mensah. Nyame nka ho wae. Ɔnomabo na afiri baayɛ no. Obi obiara sɛ memfa sika ne ma wo. Obiara sɛ memfa sika ne ma wo. Messages nyinaa sɛ memfa sika ne ma wo. Ah ɔbɛni obiara sɛ memfa ma wo. O sɛ kagu mic ni mu. Mede mu abɛkyerɛ no. Ante mede mu.